adeɛ baako a mɛka nyinaa akyerɛ tiefoɔ bibiara ɔhwɛ kingdom the kingdom of Ashanti bibiara ɔhwɛ wɔn me a mete ha yi mensuno ne me brɛboɔ nyinaa ɛyɛ Santehene dea tumfoɔ sɛ itu mfie sɛbe potɔka sɛ meyɛsi 22 years a wadi wɔ akonnwa so yi Santehene yɛkɔ so asrɛ nyame nhyira ɛma no yɛsrɛ adom mmorosoɔ ɛma no yɛsrɛ sɛ twedi ampon nyame a wayɛ Santehene wayɛ sikadwa kakrakaa onkɔ so a no nyɛ Santehene kakrakaa ma yɛn onkɔ so a no mani nini nkwa sɛ so ma ne mmoro mfie no korɔ no akora nipadua no esi no osusu yɛnyina yɛmfa mpaebɔ ɛnta akyire na yɛnkɔ ekotodua nim yɛmmɔ mpae ma Santehene sɛ nyame na ankasa no nkɔ so a no nhyira no nyame ankasa nkɔ so a no ma na koma a obetimi de atena ase yɛnyina so yɛmfa no korɛ ɛne pɛpɛyɛ yɛmfa nta Santehene akyi na miwura aseda na mekɔ so a de ma wo sɛ yɛma wo tiri nkwa yɛma wo hyɛ den kɔ so a ma wo sɛ kɔ so a na sɛbi yɛde ayɛ nkoa sɛbi sɛde bere biara wɔka kyerɛ no yɛso yɛdeɛ yɛnya wo mu da biara da ɛsuo wuo mu nkwa mu anɔpo wawie da suo mu mpo wofrɛ a ɛsɛ yɛbɛba yɛwura ɛsrɛ patente ma wo